Praise God. Hallelujah. Yɛde Awurade ase bebree wɔ ne nokorɛdie ne ne tumdie ho. Ɛnnɛ nso ɔde dɛ akyɛ yɛn. Yɛntumi mfa n'aseda ndida biara da. Ɔnokwafo Jesus, yɛda wo ase. Wo ne yɛdi ne yie na saa bere nso yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ dom boa yɛn. Awurade siesie yɛn ma wo ho. Ma yɛ akwankyerɛ yɛn ho kɛseyɛ nso. Ma w'asɛm Awurade ɛnyɛ yɛn ho adwuma. Na yɛbɛtie bɛwie na ate yɛn ho koraa ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Ɛne yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ, mema wakɔ aba na nso de ba wote ase sɛn dwumadie yi so. Yɛbɛfa akenkan nsɛm afi Malaki eti mmiɛnsa baako kɔsi nsia. Malaki eti mmiɛnsa baako kɔsi nsia. Ɛna ɔka sɛ hwɛ mɛsoma mebɔfoɔ ama na edi kan aba bɛsiesie ɛkwan ama me. Yei na agye tom sɛ John the Baptist ba bɛsiesie kwan mu ma Yesu. Na ɔse na Awurade no a mohwehwɛ no no, mobɛhu no ɛwɔ n'asɔre fie. Na mpo ɔno na ɔyɛ apam ɛbɔfoɔ no. Ɔdɔfoɔ ɛnokorɛ nso sɛ Yesu tie mu na yɛn nso yɛte ne mu. Na wakyerɛ yɛn sɛ yɛnyɛ nipadua yɛ Nyankopɔn asɔredan. Yɛbɛkae sɛ Yesu baeɛ na osua ɔyere fi n'awofoɔ nsɛm no, asɔredan mu ɛna ɔmokɔhuu no wɔ. Ɛhɔ ɛne n'anigye ɛwɔ. Obi bi a ɔtena ase tenee mu no, ɔno ne mu ɛna Awurade ɛpɛ. Ebisɛ ɔse yɛn yɛyɛ n'asafo. Hallelujah. Nti saa nipa no n'ani ɛku ne ho. Afei ɔse obi biara obetumi egyina kɔsi bere a ɔno ɔbɛba no. Saa nipa no ɔbɛyi ne ho adi akyerɛ no sɛ ɔte sɛ ogya, ɔte sɛ sɛmina, ɔte sɛ biribi a yɛde te adeɛ ho. Mpo ɛma ne yɛ korɔgyee. Afei ɔse ɛba saa na ɛmfa ho bebree a wofire. Sɛ wofi asɔfo fie, sɛ wofi abosomsomfoɔ fie, wonya bɛgye ne din nko adeɛ a ɔbɛte wo ho na wasiesie wo. Ɛma wapae akyɛn sika akɔɔ. Hallelujah. Na ɔse obi biara a wɔyɛ krado biara, adeɛ a ɔde ma no ɛyɛ teneneeyɛ. Ɛyɛ teneneeyɛ. Na afei ɔbɔ kuro bi te sɛ Juda ne Jerusalem sɛ ɔma afɔrebɔdeɛ ɛbɛsɔ Awurade ani. Yɛnkae sɛ Bible sɛ ɔba ne deɛ mu ne deɛ angye no, ba dodo a ɛgye no no, ɔno agye ne din deɛ no ma mo tumi sɛ ɔmoyɛ Nyankopɔn mma. Ne de kyerɛ sɛ ɛmfa ho baabi a wofire. Ne hia ne sɛ yɛfa Kristo Yesu sɛ yɛ Awurade ne yɛ Kragye nkwa yɛagye n'adi na afei yɛaba bɛyɛ Onyankopɔn mma. Ɛno nti ɔmo a ɔmopoo no no ɛyɛ Juda ne Jerusalem no, afei obi bia ɔte aseɛ biara no ɔse ɔbɛte aseɛ biara no n'anammɔntuo ɛbɛsɔ Awurade ani. Ɔse mmerɛ etwa mu ɛne mmerɛ a ɛreba no, mɛba biom na mede atemmuo ɛna ɛbɛba. Na mɛyɛ adansefoɔ ɛde etia ɔmo yi nkonnwa, ɔmo a ɔmo ɛyɛ adwumayɛbɔfoɔ, ɔmo a ɔmo yɛ sisifoɔ, mpo ɔmo a ebi yɛ adwuma ma ɔmo mpo ɔmo mpɛ sɛ ɔmbɛtua ɔmo ka. Mɛdi ama akunafoɔ, mɛdi ama nyanka, na afei ɔnom a mopam wɔn na modane mo akyi ma wɔn no, mɛdi ama wɔn ɛsiane sɛ wonsuro me Awurade. Ɔse meyɛ Awurade a mensesa da. Ɛno nti ɛna mentwa mo ntwene yɛ. Ne mmɔborɔhunu no ɛdɔɔso dodo ɔdɔfoɔ. Na owie na ɔde sɔɔ so sɛ menkaa mo nhyɛ anaasɛ mensae mo ɛsiane sɛ moyɛ Jacob mma. Onyankopɔn yɛ apam korafoɔ Nyankopɔn. Da nyinaa ɔkora n'apam mu. Ɔhwɛ sɛ ɔmo a ɔne ɔmo adi apam nyinaa ɔndane n'akyi ɛmma wɔn. Jacob yɛyɛ Jacob asefoɔ. Nti nhyira a ɔde ahyira Jacob na apam a ɔne ne kɔɔyɛ no, me ne wo nyinaa nso yɛnyɛ mu kyɛfa. Ɔdɔfoɔ Nyame yɛ nokwafo a ɔnni ne mma nhwɛmmɔ. Ɛbɛyɛ sɛdeɛ kwan ɛnda baabi koraa na Onyankopɔn abue kwan ɛde ato hɔ ɛde ama wo. Ɛno nti yɛmpa aba wɔ kwan biara so.
So Kristo mu den. Fa ho to no so yie. Hwere ne yie na ɔbɛyɛ w'akoma so ahwehwɛdeɛ nyinaa nso de ama wo. Onyankopɔn nhyira wo. Bɔ mmɔden na kyɛ asɛm no. Na ma foforɔ nso nyɛ anidaso wɔ Kristo mu sɛ sɛdeɛ ɛteɛ bia no, Onyame bɛdi ama no. Onyame bɛka ama no. Ebia woyɛ okunafoɔ agya nka wonni kamafoɔ biara. Onyankopɔn akyɛ yɛ anɔpa yi sɛ ɔno ɛna ɛka na ɔdi deɛ ɔnni bi asɛm de ma no. Ɛno nti hyɛ ho den na twe akra ma Awurade. Nyame nhyɛ wo bebree. Amen.